So this is a funeral of Baba Spirit, a comedian and actor for a time now. So he has passed on. This is the burial service in the morning at Accra Tesano Police Station. So Baba Spirit's funeral is today. We media person. Also who said camera here no they say who did you my work in the sound. Oh.
So this is a preparation of the Armed Forces Band going to display at the funeral grounds here. So the funeral is being prepared. Yeah, it's Baba Spirit na year no. Yeah, na ufo som nti aboabo na amanfo gusu ayeye no. Yeah, ne soldiers band and our ha. I'm going to show you man. I'm going to show you. Yeah, Baba Spirit na ye na no pay no ego so no. Ho arrangements na ego so akoso no. Ti ehye nneoma no wa ha so jazz band wa ha abusuan so atena se. Ti afena ade atia no pa. Amafo wa twen mu se omde odo beba beba odom no my Baba Spirit na ye. Ti Baba Spirit na ye ne ho hye ya na abusuan ha se atena se a omusu no.
nipa nsehwe nipa ya mese ya me bibia wasase so baba spirit akoda din Laud TV wo fi ha de ekoso nyina bebremo ifra no pa ekosi anwumre nyina de bekoso wo ha bia Laud TV ya de brem live and colored nti iwia no pa de na iwia de de beba beto aso ti ba bia wo bia no stay tuned say see fa live broadcasting kwa de ane ko ba bia Laud TV number 1 de ekoso kuma se enkran ba bibiara news be fra to de fa entertainment phone ebia Laud TV available at the bebremo ti ebia nyina so na de ekoso nyina na etwakere adofo na etiefo na ahwefo nyina ti guso hye na ni guso ayeye hye no so just band aba omo bobo omo ho mo ha so just band omna be perform we ye asin so just band wa ha omo bobo omo ho sana busuan so atenase. So the family has gathered. Soldiers Band is preparing for the occasion. So don't go away. Stay tuned for everything possible. Laud TV, we are in. Sana media partners and so. We'll get Sasha say back. Yeah. Zion, Feferedo, Ana, Ebesiada, Yavedo, Yana, and a couple quarrito. Already to the night, and what it do? Already to your night, and a couple quarrito. Yareko, Zion, Zion, This one of his comedians, his followers. It's mourning him, Baba Spirit. India Pamuasi. Yeah, Munkara to you. Anybody take away for Uko? I never back to Uko. I never back to Uko. Anybody take a Uko. To use out the Uko. Pam also is a Uko. Bishop not for you on the Uko. Munka say Yasi. In the bed, you know, you must see one day. One day born, one day die. So these are some of his fellow comedians. One day born, one day die. Yeah, the comedian for you look where I'm at. Yeah, the day is a better place. Yes,
So the preparation is going on. Friends and sympathizers are coming one by one. So I'm sure by the close of the day, the place will be filled, full of capacity, because military band is here. They are also preparing to do their part in support of the funeral. So this is the morning session, the burial service. So the place is being prepared. So don't go away, stay tuned for Laud TV. Laud TV. There are more and more and more to come. So stay tuned. So the church members, Baba Spirit, his church members are now coming. Na ye, na sorry for no. And I'm real mercy and mobile. Baba Spirit a year for, na sorry for no. I'm also be a suno. How are ye asking? So friends and sympathizers are coming in. They are coming to mourn Baba Spirit.
So his family members are mourning. They are crying for their beloved brother and their son, Baba Spirit. So most of the family members are still coming. They are now coming in numbers. So here, as you can see, there is a family gathering. All the family members here.
as usual, so yeah, and I see some any adi prepare and answer saying. Osha Baba, national asset. Say, when you hear Ghana had going to do because media for a while say, your Laud TV, our hand is here, Baffour TV, any other media stations. And I hear free, I hear you have to say, I feel like I for a crown, everybody. Osha saying, Anna, Yakano, sorry, their mama to say arrangements near because Osha, banner, everywhere, policeman, soldiers ban, that is what you saying arrangements next year, saying any actions, arrangements this year. That is the way ACS, sorry, Anna, Baba Spirit, Ekron, Omo, Anna, Omo, Edu Hansia, Omo, you know, Eddie and Omo, Laud TV, that's so Anna Afi, Aputo, that's so. Now, you so, your hand say, young boy, your catch us and then, Pepper Prato for my Ebemuan, near Elcos, and say, now, let me, I come on, I am my game, and made us see him so here was. So Laud TV, we are doing a live coverage from Tesano Police Station or Police Training School, where we are preparing for a funeral of our beloved Yao, popularly known as Baba Spirit. So the actors and actresses are on their way coming. They are doing preparation. So we've seen big acquaintance here. You're big acquaintance here. Who know her? On the Laud TV, the Okosu Nina, the Bramo, BIA, fan live and colored. Aba Laud TV so. A year when she said, BIA Kosu BIA, Wufusum, a year and a year, so just ban, and I try Shiano, almost show money on my team. And so just ban, show money on my new year, and to be almost a drama at the end of it. Chassis. Papa, no more house, so just by my mama. I'm going to be a grow, who would you make the answer about spirit in a year and a bush and phone, so shall see a treasure.
Baba Spirit. So don't forget to subscribe to the channel. Comedian in Ghana here called Baba Spirit. Funeral activity is going on, so we are preparing the ground for the burial service. So friends and loved ones, families, workers, one by one, they are coming in numbers. So don't subscribe to the channel because there are a whole lot of events going on. Bigger quiz here. Have bigger quiz. So you can see. They are now coming in numbers. A bigger quiz. I know. Oh, yeah, Juma or tender. On the mammy, agrada. And brain. Or bedroom here. Bigger quiz. And then on the tip on the team. Sending a poor TNT. I brought a baby and Obertona Wunya now. Up to the wedding now. Now to talk and no, I'm sure was a free sampling. Some free sampling, yes, a simple pattern. Movie stars in the wedding can has a idea. A bigger quiz on the not Baba Spirit party, and now can at penny for a punutino bigger quiz or a pununity. Bible said, the Bible one that you would defend He's alive forever. My Jesus, He's alive. He's alive for me. My Savior, He's alive. He's alive forever. My Jesus, He's alive. He's alive for me. I'll cry now. So I busu any preoccupy. I busu any preoccupy. And I busu opinion on a tijama or ye no te opportunity. Nye other stars no movie stars and some baba can home of ya. Them sa the ancient papa. Nti amanfo abusuan de atena se. Buy for so show me no band, live band. Papa asrafo. Soldiers, Master Thomas show me no man. He's alive. He's alive. He's alive for me. I'll cry loud unto you. He has set me. I'll declare His love
Soldier for no, Astra for no. I'm emre, almost show money on my swati. Mepamono, we are a better one can. Antinoma Ecoson, the Biani, Trachamon, Kakra, if ever fine. The Bompire say, Andrew and Christian on Cono Bremun in the year. Not hiding I am, Name Laud TV. The Passata Biani, the kind of DBM. Yeah, the kind for, Yana Manfos, and Titan be a Passi the kind. Near the Assassin in a Bramoco say, Nina Laud TV. Yamujina live. Our Accra, Tessano, police training school. I want to say anyone has here by Marco. And I know be a Genema, I and the dear Cosbia, Pania Crafty of my becca. People crying a better for moi. They had a betuja. And the Laud TV was the way. You do not swear, and then media partners are. I shall say, Bibia, Abraham, Abrafonia, before was into me, Yamusimo Abra event can say a cost or my imu. Not Starbuck, woo, the actor. I was a comedian, Baba Spirit, woo, near to Abra, Adofonia T4.
ahwefo epe de ekoso ahwe ebi wa chirichiri mona hafo sashi abrochire kumase takrade oboase sunyane takrade tachiman wanchi sunyane babia chirichiri ne menche nye obia ne betima ba hanti Laud TV ye padima de no ho ntuma nyina atara dofo ne ahwefo nyina de koso ano no hia no subscribe no to channel no cool na de koso bia no adjon ani fra no pakosi anwumre de be koso bia wo hia bia no e de nyina bebre mu na mama ni fra wo ho the Laud TV asina di kanfo na no ne chance na manfo asu anti e gina mu ye no mu gina mu afra no pa ya kosi anwumre e be break na commercial break ketwa bi 5 minutes 10 minutes near yes san kakra ni asan to aso ti se soldier for ne be chance a e be commercial break ni asan be to aso nti gina so din wo dey subscribe se be ya anytime bia no dey course bia me ba live a Laud TV e ba live pe obehunu se ya ba obenya notification ni ato aso soldier for no band for no go ahobobo aso soldiers band army omo go ahobobo aso omo ne ye twen omo ye papa mo so omo be wie no mo so be so ye mu nti sound system no asha asen kakra de sorry anyom nti wo so a no a comment ne ya bodin wo so fe say ye ne wo baba spirit ye yase ye nyina ne egine ma dofo ne etifo abusuya atenase asofo asore aba eye osofo ne na asore ma CAC hono na baba spirit awesome nti asofo one na asore ma na ba Laud TV nso egina ha live ye koso nyina de bibia bebre mo pepepe nti ye hwe se sinitwafo no ombaba beken ho esa yen kasa de anche into Laud TV ma de ache ansana ya de dwumade na bramu de ne mo hafira homache ne nyina nti wa join ne no subscribe say be ya next time ya ba live bia ubenya notification at the same time no one else comment ne who say oh dwumade ne ye nua so message na so live and colored Laud TV e wazoye said na me kan kase era big crazy wa bekan ho oni abusuan pani fo na fa adwene because on ne baba spirit ene na me bibia bom na de nyina ne baba spirit ti na se baba spirit ni ho a ogina oni abusuan na me ti baba spirit yonko a e friend big crazy awo ye adwuma Tender TV na first no ne ma me agrada nam they say ono wadi kan ofie ha a oni abusuan ne to adwene so ye abusuan ni big crazy so ye abusuan ni prekope na dofo ne atiefo ajamfo nso aba bebre emre omo ko baba spirit omo man last respect nti eye baba spirit ya deda ne yedena gina wo fefe ne mom ena mbebe nti no yase media no me ama camera ne man ne bebrebe nti begina akire na adofo ene atiefo na mama no de yakoso na manfo na ewo ho mo hwe no baba spirit ya de no ehonnie ne mom restorations nti ya ma camera na men no se be ya ebetumi ya adwuma na che ne ye de papa bre adofo ene ahwefo ene atiefo nyina enti nyina so we dey no aso be subscribe no wa ma comment e hu se wo so ye no na gina dwumade so nti dey subscribe channel no e ko commercial break ni e ba pe obenya notification say e to dwumade ne so
eti Baba Spirit na ye ani ya wasi ye nei. Accra Tesano Police Training School. Ya do fo ne tie fo na emre yi omuja Baba Spirit wa no. Amanfi ora ho yie pa we awram no bia na re ho aba Baba Spirit o jado fo mo pomobo are ho aba Dia koso nyina na de bramo e wo Laud TV kasafonyine so no YouTube ha Laud TV yanka se atwa mani ba babu nkam so ansa na de mo de abramo dia koso nyina no e de bramo live to dia an so be subscribe se be ya on mix any upload bia update bia bia no asunsi wo ho ntia dofo na emre ye jam Baba Spirit wa Accra Tesano Police Training School. Open your Accra so a bit more join here. Na amba bibia fe ewa Accra Tesano Police Training School. I want am re ye because of Baba Spirit. Na ye because wa Laud TV ya de bremo live. Yen ho hye na na eguso no pay den o Tesano Police Training School Tesano on side of for twahia asrafo na nyuma yefo na busua adofo nyina be su Baba Spirit on kran ha sa Baba Spirit na nyuma yefo ne bi nie ha o se na ni abre yie pa o tena ni ente bibia koso bia de ni nyina ebrem live and colored ya ntwa mani pa ma tu se nkonya ne da ho a ya ntwa mani pa na meche hama san na ya mama hunu de koso ti ene mu gina ma kosi se anwumre ye bepon Laud TV na wa subscribe we say yen e de kan for amafo na hwe yesu yen ene abre bibia ye me bu ya dofo ne ahwefo we cherish our viewers. We cherish them very, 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 very well. So we bring to you everything from the beginning to the end. Ya disiadie etrese obrayo kuba beja weni shenyame oyonu kwasho asetrachi uswa jewana sumuye sobrana swale bibiwa susudi unkomo Wenya toye iwama Etivina na force unua Ya disiane Estresa orayo Mba Beza weni Shenyame Oyonu Kwashu
preparation na nego so na hobobo mo an ye wo no ye twen asori fo no se band fo no wi a soldiers band che mo no ma no wi a asori fo no be ba be hye dwumadi na se amayen Accra ni be ba no Accra nche bia e dwumadi no e be hye so we dey a quick warm up ka Accra bi na dwumadi na nkasa na hye so we was so you know so the quick warm up any here no dwumadi na nkasa no nyansha ase ne mum pese ehunu de ekoso nyina pane akura to foma ye beka Yenuaba Abigail, or Sarah Washanema, or joining Yenuaba Abigail, I'll join the Laud TV, Abigail, Kafra, and the Bibia Kosubia Bre, and Dofonia for life. The Abigail shall hold in himself, Munina Modo Baba Spirit, Munina Mo Dawson Coma Baba Spirit, into Oba Abigail, the Moaquaba. The four near T4, I shall form 1 4.
Sorry for me. CAC. Abusiafo didi kan no ye ma obi bia wa bia che anopai ejidi ese onyankopɔ adom obi a ɛho yɛ sɛde abusiafo a mo hye ene anopai odam pɛm no the kwasɛm ne sɛ arewo ana ahyɛ abusiafo no ɛma na anopai hyehyɛ kakra wɔ hɔ ana bega quiz mene ɛyɛ abrantie very ma bedide yɛde ɛbrɛmu yi sɛde busuafo ɛka ne sɛ ɔmode hyɛ ne ɔda fam yɛ ne yi ɔda mpam yi ɛyɛ abrantie ɛyɛ Francis ya ofori adodo na afrɛ ne baba spirit abusuafo kyerɛ sɛ nondu pɛpɛɛpɛ ana ebepagya ɛyɛ emu no na yɛde akɔ ɛyɛ ne kurom a ɛwɔ ɛyɛ ɔda ayere bi odumase nondu pɛpɛɛpɛ ɛne nti no yɛnim sɛ asɔfoɔ so ɛwɔ ha ɛyɛ Christ Apostolic Church International force wɔ ha ɔmo so bɛyɛ ɛyɛ awufu ɛsom na ade ama no ɛne nti no mmerɛ ɛkɔ anim no ne nidisoɔ no ɛne ne hyehyɛ ne nyinaa no ɛbɛbɛ mu abusua ɛyɛ tubuti no yɛbɛkan na ɛna foforɔ tubuti nso no ne akan na awufu som no so no ɛyɛ Sorry Christ Apostolic Church International force so ayɛ awufu som no so ɛde ama ɛyɛ menua bɛma no na sɛdeɛ abusuapanyin abɛyi masotie no ne sɛ ɛdesiedeɛ no ɛfiri no wɔtwe ɛrekɔ no ana yɛgye ɛyɛ ɛdesiedeɛ no ɛne nti no obi biara waboa ho sɛ ɛyɛ wobɛma yi nua bɛma no ɛdesiedeɛ biara no wobɛba table no ho na mete table no ho na biribiara ɛyɛ kama ɛde ama wo sɛdeɛ ɛyɛ Christ Apostolic International for asɔre a anɔpa yi ɔmo nso ɛkɔhwɛ menua bɛma no anim no ne kwasɛm ne sɛ m'ani asɔ na m'ani nso agye ɛwɔ saa kwan ne so yɛtɔ so biem ɛyɛ hyehyɛ wɔ ne sɛ yɛbɛsesa yɛnua no ho ɛyɛ mpere mmienu kɔ ne mpere nsa soɔ wei no yɛtena gyina hɔ yɛwɔ deɛ bɛhyɛ no fugu ɛso so ɛwɔ hɔ ansa na yɛahyɛ no ɛyɛ coat nso ɛwɔ hɔ nti na afadeɛ a wɔde ne dwuma no ne nyinaa no yɛde saa afadeɛ no ɛbɛma no ansa na yɛapagya no ɛde no akɔ ɛne nti no yɛbɛsrɛ mo sɛ wo a wonkɔhwɛ no bia no akɔnya no ɛwɔ hɔ wobɛtumi akɔ na wakɔhwɛ no bɛma biribi kakra wɔ a fatoa so yo nananom ɛne abusua a yɛatwa ahyia ha ɛnɛ ade atɔ yɛn nyinaa yɛni sɛdeɛ bra no ɛteɛ no no ɛnɛ yɛnnua no ɛne gyina hɔ a sɛdeɛ buru sɛdeɛ nya adodeɛ n'ani abɔ n'anim bia no ɛretwa agyaadwoɔ na ɔrete ne suo mpanyin busa sɛ hei na suicide board ho no ɛrekɔ ɛberɛ yi mu ɛdeɛ na ɛsi wɔ sɛkyerɛdumu ase a tumpan anna yi deɛ na nka yɛnim sɛ yɛnnua ni de sɛdeɛ yɛhyɛ nnipa afono mu o na nnɛ ɛyɛ dɛn na nka yɛatwa ahyia sɛ ɛne yɛnnua no ɛbɛgyina ɛnaa yɛbɛtena a
yɛde ne suo na Asia no sanity ɛwɔ wiase enti deɛ yɛka kyerɛ obiara ne sɛ yɛma obiara hyɛden na mmom wɔ ha na bibi nna yie a fatu yie na wo yɔnko da ɛna ɔda that's it bro. Okay, brother Abraham, Abraham. Ono so osiare ho ahye ne ma bigger quiz abrantie no ana mre ye hu no a odin kai bo ebetwa mu no bigger quiz dodo na nim no ye maame agrada wo tender TV sa ne papa ye nua bedi de ye nua be ma bedi de ono so be ken sa wo fia na o mo na ti afuno ti na bedi de on bigger quiz o mo na ti funo ti se ni twafo na ni abere yie pa ye nua be ma bedi de on bigger quiz o mo na eya abusuan panimfo a mre o mo wa ye aso mo te funo ti eja mo mu nua baba spirit Sa bedi de no on the bigger quiz on na tepunoti na my abusuan panimfo ne dai Abusuani abere pa abusuani abere bigger quiz otipunoti sa ye nua bemba bedi de ono so otipunoti ti Laud TV enko ba bia dey subscribe keke na press button no neja hoko anytime bia ye ba live obenya ye obeti enka e won from ti Laud TV ye waze oye ye nka se ye twa mani pani nyina ba wi da bia se mama hunu de ekoso ye mama sonsi Domna hase aba no a ye de wo koso nyina embremo ani tua be don hwere ani a kyere nie na Laud TV ene mo live yen ka se mani pa na ba wi ana wo fosom na hase ansa ne abesha asdwuma de na se da bi. So we've started it already about an hour ago. We started this live telecasting everything here that's going on right now inside police training school. Tesano, inside police training school. So Laud TV is live here with the family and friends of Baba Spirit.
The media partners in the so appear move here. Laud TV. Omona abusuane yan hyehyeye.